Russo ye Badwam so Cassian some Nedos on the Obetia B and say World Hypertension Day no ebraso man penny 44 will be unshared under pressure. A year once a century said that's true, and I say abba from abroso. So and a year one more to more for no, and woman Kabomuko with Jemwa said that another ka one more doing Kukun and Kakegua by yes, or one Becasado, be seen a 1 TV, Tino, one more at Etian. Na akwada won finhia dumie ne pabonfo bi je ne nkwafiri ne nsem ewa masaba no court no atrase ahye se bosumi wom ne da ye twato okra no na obesa akona senie no eso we ne nsem ahodo bi na megina ha de ma o se Badwam so kase wo hia me ya frebe anoche wa pa ajwa se wana be kai o se DSTV channel 280 Go TV channel 119 Facebook/Adom TV ho benya nsem baby so na wahwe Africa me ho na Badwam so kase no me free ejimo no asema. Senior Nursing Officer Bakuyo Woga North Municipal Director Betty Owusu Ansa where the foot when had a shredder at Ghana for you say World Hypertension Day no we are saying yes what na e die no e was of my Ghana that be gina baby near ka ho asem ye de no to me gina brand nti e brano bo right sabia bia benwa na check o pressure hwe said da form one na say wo dem one e was so a na nure se fata no pedinfo e de wato so. Hypertension Day da ewiase nina etu ede esi ho se womo ebebo de ro ede afa mojabroso ho no ma cheche wo manfo se ne womo ebehwe woni blood pressure na nkofa ohawo amfa mawo abra dwumade ekoso no dwumako bi a enhye abanse no munim de efa hypertension ho ebehia edwumafo a womo multimedia group ehwe woni blood pressure womo sande nchechire ede mom kwan a womo befa so a womo blood pressure no enkoso dwumade na se no nursing officer ede maga North Municipal womo apomuden asoeye no Betty Owusu Ansa e de futuo e magana fo nyina kotonima posumi no ene ye de esi ho se me measurement month but isoma ye nti ye de bosumi mienu etoso ne so aka ho se ne be ya ye betumi abomujabroso ho dero afeso ye pese omanfo ni na efa na semhia na omukọ aban yaresa na ayaresa bie ben nipa kro na okọ checking ne BP no hu ne gina bie enhwehwemu kire se bibi ande di se obipi no ekosoro anase wofom ade ebema na den di ne se ye be check ama wo ebi mu wo ho a omo BP na ekosoro a anokra akosoro pa no ebi mu omo betumi enya tipaye obi wa ne nisu chi no ne nsa gine otena se kakra o se ne nsa gine obi wo na nte kakra no wabre ne mfifiri ti no obi wo ho a wo mi nsi so obi so wo ho a na koma botintintintin abro onye dwuma bia obi so wo ho na moje fi ne hwene mu ba abro bia mfa ne nsambo no abri bia wo betumi akọ na emum sa wo hwe na sa risk factors na niema ekofa ba no wo mu pa ti se wobusuem obi wo mojabroso a e wo se brano check wo BP enu nti na WHO fa ne the silent killer ekum abra emonkaye Mrenifo ne atemwa for one man kabomoko eye Judicial Service Staff Association of Ghana twenty ase JUSAG womo echemu abraso se wotie atua ni nyina ne se enche kwa na nankopɛ se wotie atua na Ghana ban ne mu mpanifo aka bi wom ehye wonom bo so wonom betena se na wodi nkita ho se be ya ha wo mu kombo no wo be so ano ama wonom nenso wo matwene ya ka me se mpanifo yi de wo mo edi agronti braso se wotie atua na wo mayen se dwofo nsuamu na tetere ne di JUSAG symbol afote O2 wodi nsem atodwa ya suasu sa even a very surprise you say up to date not even a delegate or delegation from president abaya nchense ya de bibia ato omanim nti omo tu ehun anamu omo yehwe we sitting here represent every staff of judicial service nti ya kan say mo bia mbejuma nti whether Takrady Northern region, Upper East, Upper West, Ashanti, everybody over there is hearing us. So nobody should go to work. Osan edi tudwa se wona womo eka ehyen ewo womo adwumako nim no ahyen a womo etwie no womo de ho ensafoa akogu ekotene fie wona womo aka womo no eye abambofo eye security men, cleaners, drivers, security men. Nti ebia mpenfo beti baby obeka say beye we mami driver famiko aha and security yesi eno na ye kire say not even any of them should not go obi mo bi anko bebia because yen na ye one
nti se aba ye de bo tete no e de bo tete nti sisi ya so omo ye no sa omo ye obi a ye nan na omo ya no yɛmfiri hɔ na yɛnkɔnsɛm foforo emuana abɛma a wɔmfinhyia dumiro ne pabɔnfo bi agye ne nkwafiri ne nsɛm amasa mampɔtɛm hɔ baabi no agyaben court no kɔ asetena ɛna wahyɛ sɛ enipa mako nan a osusu sɛ wɔnim saa akwadaa yi wo yi ho bi no wɔnkɔtwere aban kukumu na ɛyɛ bosumi wɔm ne da yɛ twa to mkyerɛ me bosumi no 31st wɔn san fa wɔnom emra na yɛnua baabna pokua hwene ɛna ɛde akyire na ɛkɔba sɛ na wɔn a wɔbɔ wɔn kwadui alɔyafoɔ srɛ sɛ nkwadaa no aka ho no obeko school nti wɔhwɛ ma wɔn bill no nso court no anyanto de omo an koso but as a judge for na fana na omo hwɛ sɛ enkwala no na omo pɛ so omo yi enkwala no firim but judge na ma kwan sɛ yi enkwala na mmom na omo protection ti ɛno na omo kɔka ho asɛm na ma me no hɔ enkwala no yenu no hɔ na papa no nso hɔ sɛ na lawyer na pa kyerɛ sɛ yɛ ma enkwala no school ti tinka yɛ ma enkwala no bail na nka omo nkɔ mu school ɛna judge na anya ntomo sa sɛ enkwala no yɛ ma omo bail osanti enchimo emaye ɛsɛ enra ɛna police hospital ekɔ papa akwada no ehwe adekopotia eku no se na wa kan de e wo ne techere ma pe ne ni ho ne techere ma ne ni na so de ade bobo ni tirim ansa no nti doctor na ye we no o ya no wa point ho ebi ha mo de ade bo ha ya no appoint ha mo de ade bo ha enipa bi a wo mo ete abokope empotem honom ya wo ka abusue ho ebepiem court ne enso de wo mo adesre ato empanyifo anim ehwe se ese wo de emra ebeye dwuma na kwala na ni di na wutimi ku akwala ne de yesra ban panifo mi titiru ne ya mesra no ya nanado ne dampare se mesra wamo omuntu omu na nsi asam yiso papa na we kum mofo no aka fa lawyer be defend aman iya so yanyi ska ya ka fa lawyer aban lawyer ho obedi amaye na mom nkwada na wo ba pede wo mo ho baabi ma osan wo kosko nkwada we dze wosede no wogya ho do won ko school mofo no we dze wo papa we dze wo mofo no so we dze wo maame na so we dze wo asam na won kan wo wie nto so wo mofo no ben wo ko school no de ma wu no ndi yesre aban mpanyinfo yɛmfiri sabre ho sɛm no ne yɛnkɔ benkum senior high school na enkwada wo hɔ no mo a wo boa wo ho no aba betro wasi nsɔhwɛ no wo kyerɛ mu a sɛdeɛ ɔba ne bɛrima nhia mu nkita hodie ho ntansa bia bɛda school hɔ no mo no ama broni bɛka sɛ tension kakra ba hɔ na ama de kyerɛ ne adesua nso asɛdeɛ atadin no nanso nkwada ne nyina mu no wo boa wo ho na wasi nsɔhwɛ school bi atro bi no wo mo nso atro bi nto de adesuade ne mu ɔden ama adwumakwa ya passport hwɛ ɛyɛ ngumasua ho nsɛm so Ghana Education Service sɛ one hwɛ na saa wɔ haw no abɛda kyerɛkyerɛfoɔ ne headmaster ɛne asukuufoɔ bi ntɛm no wɔn so ano sɛ bia nkɔda bɛnya adwiri mu fan na watwerɛ wasi nso hwɛ high school ebeto dwa se esukufo ne etichafo bi ede wɔn akɔhye ɛyɛ scandal mu ama ho nsɛm ebeye bebre abransɛm ne beto dwa no nhwehwɛmu ahodoɔ anampinifo edigu akwam na sese de abeto dwa no ɛkyerɛ sɛ suku nkwada a wɔn ɛkɔtwerɛ wase nsɔhwɛ bi ede abeto dwa sɛ wɔn de sese ehu abom. Right now I'm scared in a way that Miss Jose, they can come out and it can affect our wasi. And we want to write and go. I mean, or they are brought down, they should let the case rest or something. Or my intro, I command. Now if it's school name and then what they would want to do with the cases, their officer on me, because one, if the headmaster should leave the school, a bit affecting young wasi. People want him to leave the school so that everything actual. But no. Fine, is a discipline, and then on my end, you can't copy like Nyoma be hey. Oh, fine, you have to learn, no. But I won't say to the BIS those things. To the BIS will say, and office school nima. I feel like on my neighbor buy and so it because they won't mark our papers the way they are supposed to be marked. Okay. A whole lot. Okay. Na sansem konwa mu ene yigina na yewhwe mu ma beto dwa se benkum SHS honomo ano kyerɛkyerɛ fo makoma nso ena ntansa yiri wonom ekomu a kyerɛsɛ mpanimfo ehwe na wa transfer wonom na enye ne nyina no na ye oba ne be ma nnemu nkita hodie ebi wonom a ɔyɛ different reason kra na yemfi wonom na yenkonsem foforo emu a
enkranza na nanmo atran konwa ye wo hodomo bono apoye mantemo asem na mekan na bedwakuo no panyina wodi wo mo anim chetetire ni eye na nakwa me bafo wodi adehwede ato wormo a eye anantwie wo mpotemo ho ene fulani fo wo kan anantwie so no se wosada wo nka wo ho emumpa sanse wo so pa bia ya hodo wodi wo mo na bekwa akodidie na se kuani bedo bepam na obedua ne no ba ye ne braso obenya so mfa so no beso de akọ na nantwie akoka banchiri nyina agufo ma wiabura wadua nyina de basa yesi abo wo hoi waka ni bre edenti wahyew ebebanti fulani fo no wonya isa tebia na wo no wana mo since 2018 na ne ba ya ne se me de ho asem ko ayi municipal chief executive for se ne be ya music nhia na yehunu kwampa ebefa so a saa nantwie no enko sei yemfudi e wo ho no me wa mangufu be 10 acres me wa cashew be 50 acres me nuanu e ka ho so omo de ensase e da ho no e bro be 100 acres a chese nantwie no e hwa na omo didi mamango amadua aso asese yete mo anu ati ni nyina we ni nyina bokọ na guase na omo asesa afi one city koda me nyamfiri ayi no Alhaji Mahamud Osman enso edito Adom News nsentwofo enim se wono de waya ahoboa se obefre enuanom fulani fo no makohia nananom ahemfo e won Kranza traditional area sabe na ma be catch na se enyeme nkwan won na ntwi e won Kranza no for the south tino nananom enhwedie abenhwedie be so ba hye be bo se na ntwi bia won kwansa asase so minim se wodra betena ha no memfa no mede anim se ban fa ba mane ma ande beto gye me didie minim se wo ba bi hye ba bi edi nsemone minim no anase minim no bia memfa no mede anim tin na kete na nkwansa man hene e de ahye mensan ne da bia wi se nkwansa manim ha ba bia nkwansa asase wode Abasobade adwuma Shronko ekoswe no 5th Annual Civil Service Week Award Ceremony 2023 na empedefo apa ho ntoma we no abasobade a wode ma wono mo ewo aba adwuma ku ahodo mo se be behye won kura na adwuma no waye ne na afidie no ene etire das one say enhanced service delivery and economic transformation in Ghana na eno na Adom kase de akire ya wo hwe se de empedefo toto niam company na watchi ya oniama bibra ya ebini say ya see clean up baby ate ho hia se ya be prapra ho ye ya be kwa asori akode nyankopon ase ya apomudi sem football and tennis awosuru e won chichemu mienu ana miensa ya wo chief directors ministry bia no nia odi anu yi ministers everywhere odi ho chief director na wonom so ya afie bia Juma wa ye assessment ye hwe se wa ye juma pa nti eno no the number 1 awards na apart from eno so nipa bi wo ho a one wo ministry and department once wo bo homodin nti once ye bebo wan abaso say ka civil service e wo my Ghana mu a senior staff e ka ho bi middle staff and junior staff ya emu bia e wo ekwan wodo a wo fa so etua wo mu eka na nakwasi ajukum echire mu se emre bi atwa mu nanka woni susu dua bia wodi susu obi adwuma wo ye na nso sese de wo mu anya bia wo nia wo ho na wo nya adwuma wo susu dua bia wodi esusu sabayi a obehunu se akatua wode ma wo no eho adwuma e na wo ye kan no Zemimba civil service obey director they said I'm a bear director when 1997 or 1998 yeah assess so yeah no answer to say na msa nti so ye ho dindin na wanye ye wo adwuma boss ebubu fu keke no ano but say side nti nimranum ba ye practice ba ye de ashimram chief directors now you need performance agreement to be chief director no answer on them sir nti niamaniama ya ne bi sa reforms bi aye efutu akwa ma Ghana fo nyina so obi anya na famode ne mo nkwada ho ban sebe ya wono mo a ewia nkwada koton wo mu konkwaso mu no eto obetwa na we no eye adwumako ansha ban ase na wapa ho ntoma woto ne din se missing children Ghana na enumo na mpedefo chese mfie mienu ni ombebo ate no wo mo ahwa nkwada bebro wo ha ya na wayere abusua hu wo mo ena wo hwehwe wo mo ene abusua asa kan bo mu bi manu nti ena wo pa ho ntome wo stress o ba time bi a emanene na ye boy ye home modern but a idea was say ye jere ye home esan say ye start missing children documentary series na ye hu say I see a niche and core issue of missing children home but ye start ye no niama make say ye boy ye home modern say 2 years na nya 630 cases ye tumi aboa around 200 kra akofie
ɛna ɛmoa na ɛyɛ missing persons unit IGP equity unit to support the initiative. Department of Social Welfare de ne ho agim. Recently Economic and Organized Crime Office so de ne ho abe support, and the Ministry of Interior, which is the internal security omo manage, obi ehun say ya start bibia eboa online nto mo de ho agim. So me gidi say ye to so say ya ye betimi aboa ma imofra bebre o mayira ebi e wo orphanages ye hu omo kofie ebi won so mo wa bonte ye nyina ye mboa na ye hu imofra no enkofie. Isan se wei eye mofra eho asem nti akase na efa asoye hye emofra ebambo ene won yie die so eho osoafa abedie chire Francis Kote Mensa eba adwumadie no asebia wo kire se asoye na ye krado so obeboa ama adwumayekoi etimi atre na adwuma wodie no emu. Missing children is a serious issue that is of great concern globally, and Ghana is not an exception. According to recent report from the police, Ghana has recorded increasing cases of missing children over the years, and it is a worrying trend. However, the government of Ghana has shown commitment and effort in curbing the menace by taking action and implementing measures to prevent and respond to cases of missing children.